na ne tumi so ebunkam enche na de obeba na nyaba ayonkofa ben na woni Yesu Kristo wo dia ayonkofa na woni Yesu Kristo wo enti basa woni fraye ni kire ne yonku eni fraye ni kwan wo ben no nyina wo mokoto amenem enti baabi a wo wa wo timi nka biara no dia wato mutentan no sa kire firi ho onu adwuma yeni pa mu ka asam no se dia apostle Paul kan kire Timothy no se kan asam no kroje ebre yemu eni bra enyemu pai mu ne ka Paimuka. Wedi na amama kai osofo paimuka. Paimuka asam no. Na fa kire akra nyinara. Enye no na onyame na mobi so ebe ya doya ma wa wo nukure kenti no. Ebe firi ho no. Edru ba bia na yedi nipa anim animonyam ni nipa mu hwehwe animu. Timi nka bone anim ka nukure no ma nipa nyina hunu nukure kwan no. Ebre no ayetia. Enti se nipa benya oni Yesu Kristo ntam ayonkofa age se wotena awurade na se nokure mu manasam tena ne mu tene hu firi de entene ho wafa wiase aba wo bododo sa kire firi ho Apostle John ye papa osmafo John amaya tiase se maye no wiase hona makono ne asetena mu ahohoaho no emfa ye nkosi babiara na onyankopon ene monyam entumi nadi ewo yeso mame onyame fa mame odofo ye ye kone nche ne ye kronkron na sania wo kone nche ne se wo ye kronkron na wo sanjidi se owo ho wo ye woni a wo hwehwe na chiri kwan ne katuafo enti se wanya ni ha na wo se me sorry na me so makọ na makotie na sam na mabompa ya ma ne pa ya me dia wo hwe na chiri kwan wo de be man na sena wusi kono sena wo ma ho kwan amana sem atena wo mu enante enchine mpai boase emfiri ye nwura wabra asam no ani wo mu ma ho kwan na yi ne ma ntine nyina firi ho na nani mo